Sikadwa bɛba nyinaa ma Asante aba. Sisi sikadwa ɛyɛ aba nyinaa Asanteman kra bɛba Asante aba. Man no kotosi so anwo sɛ atu anka sikadwa aba. Sɛ man no kotosi wɔanwo sɛ ɔpinsoɔ sɛ atu a ɛnka sikadwa amma. Firi saa berɛ no na yɛhuu sɛ ɔbaa ho hia wɔ Asanteman. Sɛ firi saa berɛ no a sɛdeɛ wɔne kotosi woo sɛdeɛ Asantehene a sɛdeɛ ɛpɛ nyinaa sɛ atu tu kɔ sɛ ɔpinsoɔ no. Ɛhɔ na ebi mu sɛ sɛbe mmaa ɛho hia wɔ asafo mu ha yi paa. So ɛno nti yɛn nhyehyɛe a yɛyɛeɛ ne sɛ. Sɛ saa berɛ no Asanteman yɛn nhyehyɛe a yɛyɛe ne sɛ. Sɛbe ampa sɛ sikadwa anaasɛ atɔnyɛ bi a, ɔbaa no na yɛde tumi maa no sɛ ɔnim adehyeɛ, ɔno na ɛwoo yɛn, ɛsiane sɛ sɛ ɛto ɔno na ɛwoo no, ansa na sikadwa bɛtɔ ne nan so. Sɛ ɛhɔ na Asanteman hu sɛ nhyehyɛe bɛn ne sɛ, sɛ akonnwa biara tɔ Na sɛ ɔba a ɔba sɛ abusua mu no ɔba a ɔbɛyɛ no waba nyɛ no ɔbɛ bi tumi ma no nti sɛ ɔbɛ adwuma no hyia a sɛ ɔwɔ abusua no mu. Nti ma yɛn ni yɛ deɛ Asanteman mu deɛ ma asɛm ba yɛ sɛ yɛkɔbisa aberewa aberewa no ma wɔne ɔbaa wɔ te wɔ mu sɛ Asanteman mu deɛ asɛm ba a yɛ sɛ yɛkɔbisa aberewa aberewa no wan ɛne ɔba panin a ɔwɔ firi. Ɛdeɛn nti na ɛsɛ yɛkɔbisa aberewa? Ɔse deɛn nti na Asante ma masi ɛsɛ no si ɛsɛ bisa aberewa? Wɔn na nim nyansa a ɔde bɛtu ɛfoɔ. Ɔse ɔno na nim nyansa a ɔde bɛka fie asɛm akyerɛ yɛn. Wɔn na ɛyɛ baatan a wɔwɔ ahokyerɛ de ma yɛn. Ɔse ɔno na ɔwɔ baatan a ɔwɔ ahokyerɛ de bɛma ne mma ɔde hwɛ sɛ deɛ Asante ma soɔ. Ɔno na sɛ bɛkɔm de hɔ a wɔn na ɛnya dɔ. Sɛ ɛkɔm de hɔ a aberewa ɛma ɔho sɛ deɛ ɛma ne nkɔkɔ. Ɔho sɛ mpa kɔm de ne ba. Ɛsɛ ɔhwɛ pam adepa sɛ ɔma bi bɛdi. Mmaa yɛ bi ama Asantema. Ɔsɛ nananom mmaa yɛ bi ama Asantema yie papapapa. Yɛn nso deɛ sɛ nnɛ yɛ borɔfo sɛm a aba sɛ ladies first yɛhunu no dada ansa na ladies first bɛba na aborɔfo sɛm. Nananom nso Asantema deɛ ɛnɛ borɔfo sɛm ba yɛ sɛ ladies first no Asantema mu deɛ yɛhunu dada ansa na Nnipa so ɛba na ɛsɛ sɛ ɛhyɛ dadadada. Nti kuo a yɛde gu mmaa nyinaa firi yɛ maame nom nti ɛba a yɛde ma yɛn. Ɔso kuo a yɛde gu mmaa no gu sɛ mmaa nyinaa de firi maame mo. Nteteɛ pa ne akyerɛ pa a yɛde ma sɛ yɛn mma. Ɛno nti me maame nom bɛkaa sɛ wɔmpɛ sɛ wɔn ɛkɔ dwa yi. Ɔmaa kwan sɛ yɛyɛ. Ɔsɛ ɛno nti ne maame wɔn nyinaa nso baa ne nkyɛn ɛde tusuiɛ baa sɛ ɔkɔ dwa. Ɛyɛ hyɛ na wɔde ɛdɔ ɔto so mmiɛnsa nyinaa no wɔn kwan sɛ sɛdeɛ wɔn nyɛ. Ɛnɛ nso wɔn yɛ yɛ wɔn nhyehyɛeɛ adwabɔ a wɔn abɔ akyɛn yɛ ne mmarima dɛ deɛ. Wɔn nhyehyɛeɛ a wɔn nhyehyɛeɛ no akyɛn yɛ mmarima deɛ mmarima deɛ koraa yɛ no atwam akyɛn no koraa. Mmarima no yɛyɛ a na afuntum, mmaa nso yɛ yɛ kwan dɛm kama. Ɔsɛ mmarima no yɛyɛ a na afuntum mu deɛ nipa bɔ wɔn ansi. Mmaa yɛ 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 mu a ebi mu da hɔ kama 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 kama. Na deɛ masa mahunu nso ne sɛ mmaa no yɛma yɛ kwan a Wɔbɛtumi ayɛ nneɛma pii de aboa yɛn. Deɛ wɔsan hu ne sɛ, sɛ mma yi kwan ma me ne wɔn a, wɔbɛtumi ayɛ nneɛma bebree de aboa ahene no yie papaapa. Ahemfo no pii kata mmaa no so. Wɔsan nananom ahemfo bebree, nananom ahemfo no yi mu yie na wɔyi mu yie pɛ. Ahemfo no pii kata mmaa no so. Biribi na ɛbɛfiri akonnwa no ho a ne yɛadi agya yɛn. Wɔsan mmaa no akonnwa no ma wo sɛ wode bɛrima tra so a. Biribi na ɛbɛfiri akonnwa no aba a, na yɛn mu deda mmaa no. Nanso yɛwɔ nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ sɛ biribi firi mu a, deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ ɔbaa panyin hɔ. Yɛayɛ nhyehyɛeɛ, biribi wɔ hɔ a ɛfiri akonnwa no ho ba a, deɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ ɔbaa panyin hɔ no nso yɛ nhyehyɛeɛ no, ɛda hɔnom a, ɛsesae. Seesei nnɛ deɛ, deɛ wɔayɛ nti, nneɛma no nyinaa rebɛsesa. Adeɛ a nananom Romanfoɔ ayɛ yi, ɛsɔ ani yie papaapa. Enti nnɛ, nneɛma no nyinaa bɛsesa, wɔn nhyehyɛeɛ no, ɛhyɛ mu kena ma ɛho ayɛ dendeenden. Nana biara a ɔnim sɛ ɔwɔ baa panyin anaa ɔyɛ ɔwɔ hemaa biara wɔ hɔ biara, ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ sɛ ɔde asɛm ba a, wɔnkaeɛ koraa wodi fɔ. Asɛm ba na ɔba panyin no de ba pɛ, ɔnna nkaeɛ no koraa no, wodi fɔ. Asɛm no ɛbɛka. Enti ansa koraa na matie asɛm no. Ansa koraa Ɛbɛti asɛm a ɔtie bi sɛ ɔman no ɔma yɛ bi, ɔma yɛ bi ama Asanteman ne yɛ si wɔ sɛ yɛbɛfiri hɔ no. Akyea me, wo se deɛ nti a meka mebɔ mmaa aba so yi. Ɛnora yi ara na Agyeman Prɛmpɛ. Ɔse deɛ nti wɔbɔ mmaa aba soɔ na wɔka mmaa ho asɛm no, wotie. Ɛnora yi ara na Agyeman Prɛmpɛ buroni baa ha wɔbɛfaa no kɔɔeɛ. Ɔno ara nana n'Agyeman Prɛmpɛ ɔse buroni baeɛ, ɔbaeɛ sɛ ɔbɛtɔ ɔpɛ sikadwa, ɛbɛfa ma no ɔbɛfa nana de no kɔɔeɛ. Akyire no ɔba broni bɛfaa no kɔ akyire ne broni bɛka sɛ, sɛ mafa no kɔ deɛ a momfa sikadwa ma mentena so. Ɔfa no kɔeɛ, ɔsan baeɛ sɛ, sɛ mafa Asanteman hene no akɔ deɛ a, ɛnneɛ sikadwa kɛseɛ a meka no no no, momfa nsa mfa mentena so. Na nananom nyinaa te hɔ dwaberem na ɔno Aburokyire Hemaa nsi ananmu bɛgyinaa wɔn anim yɛɛ mmarima sɛm sɛ yei. Atwa ahyia, na wɔn nyinaa te hɔ, na Kwasi Broni, Aburokyire Hemaa nsi ananmu bɛgyina hɔ abɛka saa asɛm yi. Saa berɛ no na Nana Yaa Kyan nso yɛde no kɔ. Saa berɛ no na Asante Hemaa Nana Yaa Kyan nso yɛde no ka aka Nana bɛbɛ ho de no kɔ. Enti Nana barima nni ha, Nana baa nni ha. Na broni baeɛ na Kumasefoɔ mpanyinfoɔ te ha. Yɛn nyina ara yɛayɛ mmɔsoo sɛdeɛ nsuo gu yɛ soɔ. Hwan na ɛnsɔre nkasa? Hwan na ɔbɛma wo sɔre akasa? Deɛ ɛbɛhu ara sɛ Yaa Asantewaa wasɔreɛ. Ɔsɛ ɔbaa yɛwaa, ɔba bɛsia, Yaa Asantewaa, ɔbɛgyina bɛma no nyinaa anim, ɔsɔre kasae. Ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ, sɛ ɛnnɛ mo mmarima nnɛ mo te adeɛ ɛnnɛ mobɛdane mmaa ma yɛne yɛ mmarima no adane Yɛne yɛn mmaa no adane mmarima. Ɛna na kɔ, ɛna ɛgya wɔ kɔsɔsɔ mu ni, ɔno kɔ na kasa asɛm yi, ɛna mo mmarima, ɛna kasa mo nyinaa adane mmaa, ɛna na mo mo mmarima no adane mmaa, na yɛne mmarima no, yɛne mmaa no adane mmarima. Enti yɛnka nkyerɛ Kwasi Broni sɛ wafa n'adwuma, wɔde ne ho abɔ ayi deɛ, sikadwa deɛ, Yɛn yi Asanteman akra deɛ wo nya no nnɛ nya no kyena ne yɛbɛtwe tuo. Ti yɛ Asanteba twe tuo, wɔ nua Afra ne wa ɔfe nso wɔn nso twe tuo. Sɛ yɛ Asanteba a ɔbɛsia otu bɛma no so ɔtwe tuo, onuabaa Afra ne wa ɔno nso twe tuo ɛde ta wɔn akyi. Na wɔn koe de gyina ma Asanteman. Wɔn no wɔn de ka wɔn ho, wɔn koe de gyina ma Asanteman. Yɛ Asantewa yɛbɛkye no nyinaa. Yɛn ne Asantefoɔ yi ara na yɛkɔtwa yɛkɔkyerɛ baabi a ɔwɔ kyerɛ aborɔfo no. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ Asantewa, Ɔpɛsɛkumaa, ɔkoo saa ko yi bi ma Asanteman. Ɛbaeɛ sɛ kɔde sɛ sɛ ɔde sɛ kwan sɛ yi, na sɛ yɛkɔ na bɛsɛ akyi no no, Asantefoɔ kɔ yɛra mɛmɔ yɛra ɛna kyerɛ kwan, ɛkyerɛ ne kyerɛ kwan mɛmɔ tee mu. Ebiara bi nam da te mu ha yi. Ɔsere hɔ ɛnɛ, ɛyɛ ne kaeɛ, ebiara bi ɛna sɛ Asanteman wɔde kyerɛ a. Mmarima yi fa asa me ho, yɛn ko ma me, mmɛn na ɛbɛko ama me. Mmarima fa asa me ho, yɛsua kyerɛ Asantehene sɛ nsuo mu awia mu o, sɛ bɛba, baabi a bɛba biara no yɛbɛkɔ, asɛmpa yɛde ɛma bɛsia ɛna koma no. Nti na ɛhyɛ wɔn animuonyam sane sɛ Nana Asante Hemaa ne mfie nnum nie na sɛbe aduru a ahemaafoɔ nyinaa se yɛrehyɛ yɛ wura yi animuonyam. Akyɛme, wo se ampa me maame ba no wɔyɛ Ɔne me me nua panyin no no deɛ. Dɔn ɔtɔ so miɛnsa, n'Asante hene Opesoɔ, ɔno ara n'akwadaa ba panyin no no, ne nua panyin no ayɛ sɛ ɔte Ɛbɛbɔ Dam akonnwa so. Nanso nyɛ sɛ ɔyɛ me nua panyin nti na mede akonnwa no maa no. Nanso deɛ ɔte aseɛ ne sɛ, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ onua panyin nti na ɔde akonnwa no maa no. Na mmom ɔna na aduru no soɔ. Ɛ, mede mo kɔ anim kakra. Akɔdu yɛ mmienu ɔtɔ so deɛ ɔtɔ so mmienu wuyɛ. Me wɔfa Kwame Twitwi ɔsɛ adwuma prɛmpɛ de sɛ wɔn nana ti akonnwa so. Me maame no nua panyin Nana Ama Bunu a wɔfa Ameso anya ako. N'ahene frɛ wɔ nana no ba no no. Na Akuaba Kumaba ne Ɔsaa Adwuma Prɛmpɛ. Ɔsaa Adwuma Prɛmpɛ Kwame Twitwi wɔne Ama Bunu ne yɛn nka. Nso wɔn na na ɛyɛ panyin. Wɔfrɛ no na ɔsɛ ama borɔ mempo asɛm wo mpem asɛm ɛso wo na aduru soɔ mede w'akonnwa ama wo. Saa ara wɔfiri hɔ na me nua panyin Kwaku Adu sɛ Poku Are baeɛ. Me maame Amasoa Nyarko firi mu. Nanso me maame Adwo Adwumɔ ɔne Afie Kobi na na ɛwɔ hɔ. Na Koguare se afie kɔ bi na ɛyɛ panyin nti wɔnam de n'ade ama no. Me maame wuiɛ. Me ma me nua baa Joe Chan no ɔwɔ hɔ. Amesoa Abonsu no ɔwɔ hɔ. Ɛna Ama Kwadu nso no ɔwɔ hɔ. Ansa na Abransa nso no ɔwɔ hɔ. Me nante kɔhwɛ a, me nante kɔ Adwo Kyan hɔ kɔhwɛɛ no. Na baabi ɔ na ne ne ho nyɛ. Me nante kɔ Amɛsoa Abonsu hɔ nso kɔhwɛɛ no. N'ase kyerɛ sɛ wɔn na na ɛyɛ mpanyimfoɔ. Na yɛn nyinaa nso na nyɛ baabi ɛda na nyɛ. Eti deɛ no ɔdi soɔ ne ama kwan adu. Ɛna mede n'adeɛ maa no. Enti nya nyɛ sɛ me maame ba no, na mmom wɔn na na aduru no soɔ. Na nnɛ Nyame adom, mfie num wadi n'akonnwa so yi. Srɛ na mpaeɛ na yɛn nyinaa bɛsrɛ sɛ Nyame bɛtaa n'akyi, sikadwa bɛtaa n'akyi. Wɔbɛdi akonnwa yi ne ho nyɛ ahomete. Wɔnyɛ yɔna, wɔnyɛ adufuru pɛ, wɔnhaahaa me. Wɔde aboterɛ na ɛtaa m'akyire. Wɔde mpaebɔ na ɛtaa m'akyire. Wɔde nyansa na ɛtaa m'akyire. Ɛna ɛma me nso mekɔ soɔ no. Yɛakyia me. Wose enti meteɛ mpaebɔ na mesa ma no. Nyame sikadwa na mesrɛ sɛ bɛyɛ bɛtaa n'akyire. Na wataa m'akyi ama yɛatumi de abu Asanteman. Deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ de ma Asanteman akɔ so biara, yɛbɛyɛ ama no ayɛ yie. Na seesei, wose nananom ahemmaa nyinaa mehyɛ yɛ bɔ sɛ Wɔn mu ɛhaw biara mɛhwɛ asiesie ne nyinaa kama. Mo haw biara, mo haw biara, bɛhwɛ na wasiesie ama mo sɛ mo ho nyɛ papa nkɔ pɛnfɛ. Na seesei nso deɛ mɛsa aka akyerɛ mu sɛ ɛneɛ 6 February biara, afe biara 6 February ɛnyɛ ahemaa da. Ahemafo nyinaa mo nte aseɛ ne sɛ ɛnɛ afe biara du a osu ɛtɔ so mmienu no na ɛtɔ so nsia ɛyɛ ahema da ɛyɛ sɛ Yɛbɛma wɔn kwan na wɔn nhyehyɛe biara yɛ biara yɛata akyi ama yɛayɛ no kama. Saa na ɔgya sɛ wei ɔbɛma ahemafoɔ kwan wɔn nhyehyɛe biara sɛ wɔde hyɛ no wɔde hyɛ yɛata akyi ma biribiara yɛ kama. Ɔda n'asante mu ase, ɔda ahemafo nyinaa ase, ɔmamanya bɛdi akyire otumfoɔ so ɔdo ase, ɔpanyin mu panyin otumfoɔ so ɔdo ase, ɛyɛ sɛ ne pɛs ɛdɛ ne kasa wɔ na otumfoɔ so ɔdo nyinaa ase, ɔda kɔta ne ba Lawrence ɔda ase, wɔn ba nyinaa otumfoɔ so sɛ ne pa ɛna ɔmo nyinaa adeɛ akyi a kasa mi ɔpɛnsoɔ otumfoɔ sɛ ne tu ɔdo sɛ ne nneɛma kɔ ne nyinaa kɔ so asante man kɔ so Ghana man ɛkɔ so.